Mateo Asempa Tidunsia. Na Farisifoɔ ne Sadukifoɔ no ba bɛsɔɔ no hwɛe, sɛ no sɛ wɔnkyerɛ wɔn ɔsoro nsɛnkyerɛnne bi. Obua see wɔn sɛ, Edura nnwumere a mo se ewiem bɛte ɛfiri sɛ ɔsoro abere. Na nɔpa mo se ahum bɛtu nnɛ ɛfiri sɛ ɔsoro abere na ayɛ kusuu. Monim ɔsoro ani nsɛm mu kyerɛ, na mmerɛ no ho nsɛnkyerɛnneɛ deɛ montumi nkyerɛ mu. Nnɛma bɔnefoɔ ne awaresɛfoɔ hwehwɛ nsɛnkyerɛnneɛ, na wɔremma wɔn nsɛnkyerɛnneɛ biara gye Yona nsɛnkyerɛnneɛ no. Wogyaa wɔn ho firi hɔ kɔɔe. Asuafoɔ no duruu asuogya no ho ano, na wɔn werɛ firi sɛ wɔfa paanoo. Na Yesu see wɔn sɛ, Monhwɛ na monhwɛ mo ho yie Farisifoɔ ne Sadukifoɔ mmɔreka ho. Na wɔdwendwen wɔn mu kekaa sɛ, Yɛmfa paanoo no ntira. Na Yesu hunuiɛ no, ɔkaa sɛ, Mo gyidie sua. Adɛn na moredwendwene mo mu sɛ moamfa paanoo ntira? Monya nhuni, na monkae nnipa mpenu paanoo num ne nkyerɛnkyɛ dodoɔ a monyaeɛ. Anaasɛ nnipa mpemnan paanoo nson ne ntakyirikyie dodoɔ a monyaeɛ. Ɛdeɛn nti na monhunu sɛ ɛnyɛ paanoo ho asɛm na meka mekyerɛ mo? Monhwɛ mo ho yie Farisifoɔ ne Sadukifoɔ mmɔreka ho. Ɛna ohunu sɛ wɔanka sɛ wɔnhwɛ wɔn ho yie paanoo mmɔreka ho, na mmom Farisifoɔ ne Sadukifoɔ no nkyerɛkyerɛ ho. Na Yesu duruu Kaesarea Filipo fam no, obisaa n'asuafoɔ no sɛ, Nnipa se Onipa Ba no ne hwan? Na wɔse, Ebinom se Yohane Osiboni no, ebinom se Elia, na ebinom nso se Yeremia anaa adiyifoɔ no mu baako. Ɔse wɔn sɛ, Na mo deɛ, mo se me ne hwan? Na Simon Petro buaa sɛ, Wo ne Kristo no, Onyankopɔn teasefoɔ no ba. Ɛna Yesu buasee no sɛ, Nhyira ne wo, Yona ba Simon, ɛfiri sɛ ɛnyɛ ɔhonam ne mogya na ɛyi kyerɛ wo, na m'Agya a ɔwɔ soro no. Na me nso mese wo sɛ, wo ne Petro, na ɔbotan yi so na mede m'asafo bɛsie. Na asamado apono remmu mfa so, na mede ɔsoro ahenni nsafoa bɛma wo. Na biribiara a wobɛkyekyere asase soɔ no, na wakyekyere no soro. Na biribiara a wobɛsane no asase soɔ no, na wasane no soro. Ɛna ɔhyɛɛ n'asuafoɔ no ketee sɛ wɔnka nkyerɛ obiara sɛ ɔno ne Kristo no. Ɛfiri hɔ na Yesu Kristo fitii aseɛ kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ ɛsɛ sɛ ɔkɔ Yerusalem na ɔkɔhunu amanneɛ pii mpanimfoɔ ne asɔfoɔ mpanin ne atwerɛfoɔ ne nsam, na wɔku no, na ɛda ɛtɔ so mmiɛnsa no wɔanyane. Ɛna Petro de ne kɔɔ nkyɛn, wɔfitii aseɛ twii n'anim sɛ, Ɛmpare wo, yɛmma wo so da. Ɔdanee ne ho see Petro sɛ, Firi mi so, Satan, woyɛ sintidua ama me, ɛfiri sɛ wonnwene Nyankopɔn deɛ, na mmom nnipa deɛ na wodwene. Ɛna Yesu see n'asuafoɔ no sɛ, Sɛ obi pɛ sɛ wadi m'akyiri a, ma no mpa ne ho akyi, na ɔmma n'asɛnnua so, na ɔnni m'akyi. Na obiara a ɔpɛ sɛ wɔgye ne kra nkwa no, ɛbɛfiri ne nsa, na obiara a menti ne kra bɛyera no deɛ, ne nsa bɛka. Na sɛ onipa nya wiase nyinaa na wɔhwere ne kra a, mfasoɔ bɛn na obenya? Anaasɛ, ɛdeɛ na onipa bɛma de asesa ne kra? Na onipa ba no de n'Agya animuonyam ne n'abɔfoɔ na ɛbɛba. Ɛno na obɛtua onipa biara ka sɛdeɛ ne nneyɔeɛ teɛ. Nokorɛ mese mo sɛ, nnipa binom gyina ha a wɔrenka owuo nhwɛ, kosi sɛ obɛhunu onipa ba no sɛ ɔreba n'ahenni mu.